Mama aboafo be mi Providence Healthcare. Yes, na Providence. Na I just saw how share this here on Facebook page. Hey, this is serious. I didn't who. Hey, for na can you imagine? Oh no. Well, Mama Providence, young Quadraso. Coffee for any shrimp or Providence, or come home or was one say, Kumasi Yasam Yake. Now, no question say, Yadia be a titu new pedia, one word ratchet. Nanso Yadian Corona to copy more Providence, or doctors in the pa. Doctors never born on the warfare for the movie if you didn't actually baby potty. Yadian share. Nadia Dennis, if you didn't search a drop potia, young from a bit to Yadian, and into Yadia be a titu on the court. Now, Doctor Tenenso, what in the new pepinoir, Anna Edia Providence, or Yaka, and none of maybe upon not one more much will be or into qua. Now, what Fred Doctor said that Providence care. It was 0248 422 864 0248 422 864 and now says 0506 830210 0506 830210 offer Providence Healthcare for on by just no more chin corner be ayakama na fetus bamboo toilet roll and they come for any one of persons if you when you bet and cranny be feel no more feel the only what they are a fetus bamboo toilet roll so anabema be feeling no banso feel panning and say who did now person now na we the audience who do two to no a fetus bamboo toilet roll and I said who do two to away 100% organic bamboo and ya dia ne color na different a brown way moton ya just the two to say ya e dey be ato oton no nya asem ketwa eni ti ko ne kopa bi to what obetimi so akotu na waton na oton so ye to benya sika wo ho pa ye ka opa bi eto oton ana opa be bra to akofie na ne abusuamu ni nyina akoyuso no asa wo frɛ ye e was 0244 310620 0244 310620 and now says 0550 000990 0550 000990 Freya fetus bamboo toilet roll bejo so na ye no atwenka na bibia aye kama na ene enrom ye no bia be adwama so a eye kama brutal way eye Richmond Herbal Center sanu adwuma na unim say Richmond Herbal Center ede akuafo nko abedwama so a obi ane na poso tutu no onkasem edwa pa onkasem ye oya abribia obefra adwuma ba bia chese nkora ne tete wachi de ma ne nyina nso honam de nyina ayo boho ye oya ya mesre wada enkoto aduru fufuro bia nom nkoyem eduru obetima boa o eye akuafo nku enku eye Richmond Herbal Center ede de bedwama so te kakra bi na fasara keke o de sra say ye obi a wote oni pade anim no eya no ebedwane akosanso ane ede akuafo so puno nso asa Maswa obi a fibroid down uyem wanu medra nya dia fibroid ne ko unya akuafo soap ni bi na de bonsuom ebebe huro eno ase fa huro ne fu ofuru so ye fibroid ne be nane na ko na chese yade ne emma bi ye kan obi ehunam dua ne nyina how basa ana ensansa basa gu ni padua ne unya akuafo soap ni bi na udi dware eno ano no how bi a wo ni padua ni no ebedwane akona de akuafo nku ni asasra so eno ano bo se hunam dua ne ni da kama upe bi etoton udo ani kirem ewo Angel FM marketing department ai bi wo honom sanso na baby eto bibidura na broni edro kopɛ wasem 8 ya waso pe Richmond Herbal Center na kuafo nku ni kuafo so bibiato bibia ni afrɛ ye e was 0249 186845 0249 186845 and I says 0546 840846 0546 840846 ofreya Richmond Herbal Center bejo so na ye no atwen kama ayanko ahomaso Caesar Ejisu Market. The tension is looming. Market women are frustrated. A lot is happening. Ejisu Caesar, good morning. Good morning. I don't know what Ejisu. You're church for Ajuni Ejisu. Akuma FM. Ejisu Market here. Na is a hanyo. Na nema bidi na ekoso joinu a yakaso yekan. Abebe kuni yana say. The defense of one assembly bar, some pavement block. Our form was a very active. Any other from having and Canina, editing Yako. If you move pavement block, how much for Cacre you are? Almost die pavement block, maybe I identity. Now the rest of the market in coaches, the deal that could be added to us, and now there's a car between a year market to me, but to be corner, you got to the idea, and now there's a car between you. Akuma FM. The Osha acquire now no minister for say the Hata Coco was so now 2 more. Over just and your cocoa will be done. I was
bantefoɔ ne bɔɔdeɛfoɔ a ɛsi ɔmu no nyinaa no yɛde mu nyinaa kɔgu kaa kwan a ɛkɔ ahemfie no anim hɔ no yɛde mu nyinaa kɔgu so ɛhɔ ɛna ɔmode agya no market ɛyɛ bantefoɔ ne bɔɔdeɛfoɔ no nyinaa kɔ akɔgu na woba kwan no ho a kaa kwan main road no ho a ɛfiri asɛm ketewa kaa no traffic a mede videos bi asɛm de ɔkɔgye aman traffic light a nka ɛsɛ nka ɛte kaa no ɛha deɛ agyadifoɔ no te ɔmo ɛfi sɛ traffic light no ti gya no ɛna yɛdi gya no fa ho nyinaa sɛfo sɛ ɛnyɛ adeɛ a kyerɛ ha no wonya ho twaberɛ nti traffic light a yɛhwɛ na atwa sɛ nkɛ direct cars a ɛreba ɛwɔ sɛ direct cars a ɛbɛtena kɔ ahemfie hɔ no traffic light no direct agyadifoɔ a ɛda bɛtɔ adeɛ adwuma a traffic light no di no ɛno akyi no bank a ɛwɔ saa kwan no so yɛasanta rural bank ɛne ADB ɛne hospital a nka sɛbi sɛ wonim na sɛ wode GPS ɛna ɛkɔ hospital hɔ a ɛnyɛ adeɛ sɛ wobɛduru hɔ no na agyadifoɔ no agye kwan no sɛ obi a wɔni gye so kyerɛ wo sɛ kɔkɔfa fire service hɔ asi hɔ ansa na watumi abɛtena kɔ hospital nti sɛ yarefoɔ da kaa no mu na sɛ wode no ɛbɛtena kɔ hospital akɔfi mesrɛ gye sɛ woyi no de ne too kɔn ho na ade no afɔ gya no mu ɛde no abɛtena kɔ hospital na ebi ɛboa nso so asan ahyɛ agyadifoɔ no bi mu a woka sɛ wonkasa wɔte ɛserɛ wo agye sɛ hade yɛnimyɛo obi yɛnim no abue wa no sɛ ɛfitire agya no ɛbɛtu afiri kofi deɛ ɛsan so so koraa na ɛsan yɛ atesee no sɛ yɛtu wɔ mu fii hɔ no wotu wo nan kofi sɛ wo nso deɛ woyɛ bɛrima tentene gyina mu yi wotu wo nan baako pɛ na sɛ wode table si a yɛgye 5 million ka ɛnka ne sika no 500 Ghana cedi sɛ kofi tu nan mmienu a yɛgye 2 million ɛnka ne sika no kofi ne nyinaa ne sɛ yɛtu wuyɛ no ɛma baabi atena na baabi a yɛde ma watena foforɔ no ahyɛ pavement wɔ aseɛ no deɛ wotu nan baako pa 500 Ghana cedi wotu nan mmienu a kaa ɛwɔ ɛfam hɔ no ɛwɔ fam hɔ no ofi fam hɔ no kɛkɛ no a wɔrehyehyɛ na wɔde atɔn nneɛma sɛ ɛbɛyɛ a aman mu ayɛ den agyadifoɔ a yɛnhyie yɛtɔn a yɛntɔ no wobɛtumi no bi sɛ de atua wo ba sɛde light day ne wɔ water day ne wade ade no so a yɛgye sɛ asikai ansa na yɛama baabi koraa ma watena kofi baabi a asɛm deɛ ne tutu yɛ sɛ nka ɔmomfa wɔsi adi mu nsi kɛseɛ sɛ ɛbɛyɛ anka agyadifoɔ no yɛ bɔɔla no wie a ɔmakɔto agu mu no aha ne ɛsi ne asi hɔ nti sɛ woyɛ bɔɔla no wie a ɛsɛ mo nkɔto nipa nkɔgu krataa no ho main road no ho nipa nkɔgu ho na mode kɔkɔgu ho a ɔmode kaa do abɛfa na woyɛ kaa kwan kɛseɛ yi a the whole Ghana from Kumasi to Accra hɔ deɛ praw na abɛba no sɛ ebi eti esi nkyɛn na bɔɔla si nkyɛn a na ɔman no sɛ na assembly no ɔmo titi agyesofoɔ ne nyinaa akyi no yɛsi fire service foɔ abɛhwɛ immigration foɔ abɛhwɛ town and country plan foɔ abɛhwɛ na kofi aha yɛ ntware ho sɛ wodi lay mu a baabi a wodi kɔ no hɔ a na ɛsɛ ɔde kɔ wodan wo ho ɛnyɛ yie wotena wo ho ɛnyɛ yie nti baabi a wote no ɔhɔ a na wote ebisɛ agyadifoɔ no bi sɛ sɛ nsuo tɔ koraa no adeɛ na ɔmɔyɛ ɔmo sɛ ɔmo titiiɛ na kofi sɛ wobɛhwɛ sɛ wɔtitiiɛ wɔ ha sɛ mframanto kɛseɛ kakraa bi na ɛbɛfa saa na wotiiɛ no ɛbɛtumi ahyɛ simu akɔdi sɛn ebi agyadifoɔ no bi tete nkɔmmɔ nti kɔmɔ asɛnso bɛboa yɛ a yɛntie sɛ deɛ agyadifoɔ no sika okay sɛ ne yɛde mɔkɔ sɛ ne ɔkwa no odu dwada ɛdahunu a edwada ne ɔkɔ yi ɛdahunu no yɛnya baabi ntena bank yɛ no mu ɛbɛtena ha no mo pamɛ sɛ bank yɛ no mu deɛ yɛntena nti me nneɛma koraa no bank bɔtɔ fan si hɔ aporɔpa yɛnya baabi ntena da wo mo yɛ mɔbɔ na mo yɛ hu bibi man nti yɛ tie store down no mo si no mo wi a mo de ana baabi store down na wo mo se akɛseɛ no 800 million ketewa nso 450 yɛn nso yɛni 450 ɛni 800 million de kɔgye pii nti wɔn ada wo ma na sɛ mo wi a mo baabi a mo atra no so mo de ma mo sɛ mo anam sɛ mo tu mo nti mo ma baabi free atra na asɛ baabi wɔn gye yesika baabi a yɛnsi store no yɛ wɔn ahyehyɛ no wɔn tu yɛ nan ɛyɛ wɔn twitwa no 5 million utu ya ne de ama wɔn tu ya wɔn ka ho nti wɔn tu wɔn nan baako biara 5 million baako mienu wɔn tu yɛ nan mienu biara 5 million saa na mo ka me hu de bet saa no ebi mo ka sɛ wɔn akyecha ma wɔn saa wɔn sɛ nti ne kyerɛ sɛ yɛ tu na sɛ only 5 million ne de anya de so benya wunya baabi na dwa no mo wɔ nka bɔ mu ko bi a na mo kama sɛma ma no mo kom tɔkwama no ai nti saa nkurɔfoɔ no a mo da mo anim no de a mo da ma no de nkɔmmɔ na mo ne wɔn di afa sɛ me hu ne sɛ nkɔmmɔ ante ase akɔ mu si me hu ne sɛ wɔn nso te ase ana ma wɔn sisi stores
Dada ye ni pakura mu gu abonten hyehyɛ ya. Anya de sɛ pia mu nyina kora ko gu dwa mu ambeko. Nti sɛ mu wi a na mo fa mo gu abonten bebe mo fa. Sɛ deɛ me ma tene sɛ wo mu twama wa wo tena hɔ ɛda nyinaa. Sɛ manfrafo ba koraa na wo bɛba no sɛ wo dabere ni a wɔn mu a yɛ nipa na wɔtɔn ama no wafa. Nti wo ntumi nkɔtena wo ma ne yɛ yi. Nti na wo de nneɛma baeɛ a wapɛ baabi de afa. Nti sɛ de si a mo yɛ dwa mu a mo piapia mo kakra mo di sister no. Ɛbɛyɛ kakra de wɔn ha mo nya baabi pa no. Saa na tie. Nya baabi ntena. Ɛda hunu bɛba yɛ nneɛma yɛ nya baabi mfa ntena akɔ ha ne apam wo kɔ ha ne apam. Nti sɛ si a no akɔba ne sɛ ni sɛ uni 5 million dia ne sɛ gya ne sɛ ogya o. Agye sɛ ogya tena fi. Major so many ideas. Market area is here. Face problems so I see. And say Because beginning number say your market area ho high. Na by you see any there stores here be money ade. Oh, sorry, my mummy di. My di I say you see no you say no you hana ka say manze MC ni municipal for ni ka say issue payment blocks am I so na so ta teche ni ade no tie de enye ni je bo na ba say buy wa ya but even when say share adwuma na se no ye de twen payment blocks ni ade na even when say one day bi or Sunday bi ho ne say de ade abofom I say si dan ya no no go wi I say stores no musi ti ekwe na die ni afi bi wan so mo sister na sase na kaka kra bi no de amaye si entena so nyini da eno so kra na sikatwia 5 million wentwia emfama woni ade amaye sa ho kire badwom pa wonya ba bia kwa no wagina aye wade ti se dey face problem and it is auto and there hana see you when you see store ya store na nya store dan dey ntimi han ya bo amane 800 million wetimi obi amezo meton ma kuni jire bi me da kwa store dan 800 nti gana mu ni ekuo kamo mu bi ya na ye mpanimfo no kra mpanimfo na ko bi ade me ne say like minim yo I say you ya fi na bu na esi so dan de ni say nya inside one na mfichiri bia akọ asase no mo dia dem pe no mo dia ti ye ni asem bia aka any here can tie wo ma ho kire na esi e wo wa dia. Okay, so Caesar Kofi edwa no omo sie wie ene yem fa dwadifo nko wa na afa na omo etu omo akwakusi Kofi omo ti omo na obehwe ha ya omo ti kakra ma na duru so omo be first floor na omo be santi so na so omo to aso na omo to aso an ti enya ne say ukuta 800 that is 8,000 Ghana cedis. Or is that yeah 80,000 Ghana cedis rather 80,000 which is 800 million that dan na ye ti no maybe na he bi oton jini oton moko onko fa 80,000 Ghana cedis emra ma register dan na no no ye ton sa de ni seven tell you asa o be na ba bi e san wo na enya de say the outbreak bi asia obi a betia survive o market ha ati say case say wo ha no fire tender bi ani wa obetimi bi awuram akọ enu ati no so ba bi abode fo ne ayifo no so class one o ka wo high court class na the judicial court ana ya san pian bi no class kwa ko bi ebi se wi bi asan wo court wa betia ne body o banchi o na no so ye bi ni na san ba be fra ensemu amudie no ko bi taade na ya afese e wo ejoso ha sei na omuni kama fo ni ya no se unim na se obie wa no se kukuro ko fi ade nkinja no ntimi bi anya de say be tene amajawi we mu ji ni say bi predia sa wo be o ade na wo be tan e kan ka bi mara e na ekoso ha no ma ko fa bank bi abegina ya ono de say wo ye project na say wo no nim na say ka say si ano fan a wo de ma be bi e be butu ana say bi e be sa ko so agi wan ka san ka sa bi mu ha so fi e jeni mu nye na yenim ka assembly ni say ya na mo pese mo tire o man Ghana de a na say ensem ha. So the risk around because I just saw over the years the food didwa e wo just so kwan nim ayaka wansem wanse ka bi etifa so a nipa be ku wo mo e wo just so ne de
Ghana nkwana yebetimi aye wona yi assembly no enye worried about the situation edwa no assembly no na esi private individual anasa ye hwan Kofi edwa no assembly na nkatankata na esi building no wo assembly na nkatankata na so sha enya dia they look worried assembly they don't look worried because you am dey say what just traffic light speaker kwan mu am jadi fo twa ho ahia de Kofi are they worried they are not. So check kwan no ho se ka tefa so e wo gi so mudi haja 3 times omudi Ejisu no 3 times within a week na sa 3 times ni ya na se ade a nipa wo ka kwan ho de bia ya wada kwasiada e na brada de bia nipa wo ka kwan ho omudija enti so sha enya dia assembly na na gen say omuvu omo ka kwan no ho no e de omakọ baabi hono be conducive for marketing eluati no if you am gwa be say ne say ebia na do be sena twem akobo ankra inland port no wetu obi afiri kwan no ho chese na ha do twem ni de na kwan no ho ye different ya pese ye be ye bibia mmahu na so en se na do furu ha ko ye no ya head up block a main major road leading to hospital leading to ahemfie leading to many banks awo kana so be for bank what police cafe to bank portable I Ghana kuma jumadi bank wa na Saudi la mu no nso sa yi so ja o car no sika pa ho na wo di sika na ko yi bank na nante be tene ko fo car nti se timamu ni bia dwumboni wo ni tirimi ya na gen se o ta ta wa portable I Ghana kuma jumadi ni mu no assembly no has been eye watching amunya ho hwe kofi Caesar, we are more than grateful. NMC bidding come also hospital or bar. We will interrogate that the better understanding. But Ghana answer. It has always been like I mean, it's serious. Ejisu has been a very terrifying area. First will be Kunipa more than Saka Kesia no Okuta Timber excavator no Kuta Timber no didn't none in them Honomono. And as an Akanyamian Fakwemuna Nanka. A quarter fast one, a lot of people were going to die. And now Ejisu Market Nankasa so quite serious. I don't know. Minim the interest of the government officials or more, the MCs and what have you. Minim or more interest. NT amount me and yes I mano. We quite disturbing. Very disappointing. Quakra now shekwan nipe guho. Na ubisa senti assembly no so they have no innovative way you're not ready see a better because JB Ejisu drabin hona yeah your rural or even a just technical school you space baby space Eddie am ready for no ebe yi wo mo because just so quiet nanimu kroni yakese traffic esi kroni he bia traffic no traffic directing nipa than car. I mean you can't sit. Very disturbing. Here, pavement pavement wasn't meant for. There be say if any draw. Traffic no here I. And I traffic ni na here. It's if you could traffic no. Wo for ma share dem wo ho. It's a very kakra na dem na kwabo traffic so the traffic a so crowd na nobody will see anything. Minimum interest. Kofi we na ese regional minister ko ho okopam ba your MC a what why do you watch this MC ni ono ane kwan no na otwam ko here kwan we aso na onam ko no office and Kofi me worry say nka mo pese dwadifo ko di dwa wo kwan na nipa hu mo okọ Brazil ni ade a one of their big cities Copacabana ho beach o mo block road besa ha ekusi ofurukrum na manfo edidwa e wo kwan nim Sundays nkwa Ejisu betimi apeda baako nti edu ho this day is known for market within the street until the Sunday Ejisu for munidwa consciously no mo obi anim say Sunday there me ba be didwa nka other day no mo nko we don't block a road 24/7 7 days in a week. Kofi baby o kono no masi dan ho ntia mfa no monko e kwan na mu ano mbetena eto mu ni baby akọ enti ye first na kase ye mfa ma piwa kana so a obna de